There was no former church of Bia, and my name was at the back by Grace TV, GHS, we did secretly and put your co-patron, Obia, a year was young. It has swallowed Ashanti Mampong, my name was Sabre, I mean Yampong, Kitega, I feel a hole, and a Sabre, a wa, or body Adon, yet they am a Brina, and so on. I said, in a day, and Ashanti Mampong, my name for, yeah, I him, not some Kuyachi to what the butcher you are, and I was CBB. Ɛde akyerɛ Asante Mampong man sɛ deɛ nyinaa ɛho yɛ ɛyɛ dasɛbrɛ ɔsɛ ebu nso yɛ a ɔtɔ so mmiɛnsa na amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛyɛ ɔmanhene ɛsɔre de akyerɛ ɔman no awie deɛ aka ɛne sɛ ɔman no nso ɛbɛsɔre ɛde akyerɛ no kakrakrakrakra sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne amanneɛ ɛteɛ na abusua ti sabrɛ ohwɛ a yɛfiri ɛyɛ Kyenku ase beaeɛ a ɔmanhene yɛ a waba ɔsɔre de kyerɛ man no yɛasabrɛ yɛaba ama Nyampong dwetɛdwa ahemfie no kyerɛ Ameniampo Silverstone Palace na aha ena ɔmanhene ɛbɛtena dwam na nso ɛsɔe ɛde akyerɛ no nti esi ayaba ɛyɛ gitedwa ahemfie nkyɛn na ahemfie yɛgye Nyankopɔn yɛ adom a ɔmanhene bɛba bɛtena ɛsɔe ɛde akyerɛ ɛne amanneɛ nso sɛ nti wohwɛ saa bere yi a adwumadeɛ no nkɔ awieɛ ɛfa yi a aka no sɛ ɔmanhene ɛreba abɛtena ase na afei atena nkonnwa nyinaa mekyerɛ Mampong ahemfo nso ɛsɔe akyerɛ no sɛ wɔbɛtena n'akyi wɔbɛtena akyerɛ pa na ɔboa ama n'ahennie ayɛ dwodwo nti sɛsi a yɛn nyinaa yɛgu atwɛnyɛ mu kakrakra atwɛn sɛ agya Nyankopɔn bɛyɛ adom na Mampong ɔman wura ansan sɛ wɔsɔre ɛde akyerɛ ɔman no awie ɔba bɛtena ase na asankunya so ebesɔe ɛde akyerɛ no sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amanneɛ nso ɛteɛ ɛwɔ ha sɛ nti no ahofoni ɛna saa berɛ abusua yɛde som yɛ nyinaa yɛ ho ɛwɔ YouTube live by Grace TV ɛso na biribiara nso ayɛ bɔkɔ nti ɛnkyɛ koraa nso ayɛ bɛkɔ so ɛyɛ amammerɛ saa na ɛteɛ sɛ abere biara no sɛ ɔhene ɛsɔe de kyerɛ ne man wie a ne mpanyinfoɔ nso ɛsɔe ɛde kyerɛ no nyame yɛ adom na obi adeɛ ne da yi na berɛduru na mesrɛ meka ɔkɔ ɛkɔ so ade akyerɛ yi rɔkɔtɔ kofi a ɛyɛ anaw sɛ mpɛn pii ɔmanhene bi so ade akyerɛ no kɛse a ne mpanyinfoɔ sɔe de n'anim ansa na sɛbi ɔmanhene no amu nso ɛsɔe ɛde akyerɛ no kɛse nti ne mpanyinfoɔ nso bakɔ sɔe ɛwɔ ɔhene kɛseɛ no deɛ de n'anim ansa na ɔmanhene yi a ɔbɛn asɛ ɔmanhene a wabɛn ne nka no saa koraa no saa ɛnso ɛsɔe ɛde akyerɛ korɔ bi Asante kɔtɔkɔ dodoɔ bebree yi na ayɛwura na afei ahenni no adi mu na bibia nso ayɛ bɔkɔ nti wo sɛ dwetedwa no saa berɛ no nanam dwetedwa no Silverstone wɔde apie yɛaba yɛ a wohwɛ yɛ ne ntɛntɛnsoɔ hɔ a dwetedwa no ɛwɔ hɔ bi yɛ a ɛsi hɔ ɛnyɛ kum akɔ n'akonnwa yɛ a sɛbi ɛte so nka no saa anaasɛ n'akonnwa yɛ a ɛsi so ɛnso wɔ hɔ atena nkonnwa wɔnkom nifa wɔn nyinaa atena ase ɛwɔ atwɛnyɛ mu ɛtwɛn sɛ agya bɛyɛ adom na ɔman yɛbɛkɔ so a mɔ bibia akɔ aba ahemma no ne yɛne nkyerɛ ne nkatakyeɛ aba bɛbi nana sɛ wabɔ nso paatima ɛyɛ otumfoɔ dɔkɔ hema ana ɛma wo akɔ nipa mpempempempempem na saa berɛ no kasa yɛbusua wo nyinaa atena ase na wo nyinaa ɛtwɛn sɛ Nyankopɔn bɛyɛ adom na ɔman nyinaa bɛtena ase na afei wɔsɔre mpanyinfoɔ nyinaa sɔre ɛde akɔkyerɛ no na ɛsɛ neɛ ama biribiara nso ɛde mu nti wɔkyerɛ sɛ saa na amammerɛ no ɛteɛ Kyenku ase wɔwie hɔ no na ɛwɔ sɛ ɔba ahemfie nso na ɔhene bɛtena dwa mu sɛbi na atena nkonnwa nyinaa nso ɛsɔre amabibia nso sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ na mohyɛ no nso sɛ ɛnɛ asanteman mu ha ahemfo dodoɔ no a ɛna afei atena nkonnwa dodoɔ no a mahema bia na yɛn kakra dodoɔ no a ɛde wɔn no so ɛbɛka akyi Asante akɔnɔ ɛwɔ ha saa bere a mo kasa sɛdeɛ nkyɛ yɛde ɔmo mfani ɛso mo saa nso na amoafo ɛwɔ amanseɛ ɔmanhema amoafo kwa de ɔyɛ busuani san sɛ amoafo nso ɛyɛ amoafo manhema ɔno nso ɛwɔ ha se a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa afei Kenya se number 1 manhema Kenya se number 1 manhema nso deɛ Kenya se number 1 ɛwɔ ɛyɛ ahafomantam no ɛmu Kenya se number 1 manhema ɔno nso ɛwɔ ha afei n'adwe so manhema na yɛ asɛmto a yɛ ɔtɔ so na ɛsɛ n'anim nyam sunsun ɛbɛtɛ akyire ɛma bibia nso ɛyɛ asomhwie ɛma bibia sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amammerɛ yɛbusua saa berɛ yi na yɛgu atwɛnyɛ mu kakra sɛ nyame sɛ ɔnyɛ adom
na agya Nyankopɔn yɛ ne pɛ ɛyɛ ne fa ɔman ne bedu na ɔbɛsi bi ade akyerɛ ɔman ne no nso ɛmu nkyerɛmu ɛmu adesua nyinaa ɛnso aso alongside live on YouTube by Grace TV so wohwɛ mfoni atwa bi a ɔman ne bedu a beayɛ a ɔman ne bɛtena ɛna mfoni atwa mu sɛbi na adesua bi ansa sɛ Mampong ɛyɛ breakthrough afei gitadwa ɛnso ɛwɔ hɔ bi bia de na kwan mu afei ɛyɛ ahenkwafo nyinaa ɛso atena sɛ deɛ sɛ fata sɛ ɛsɛ ɔtena na mmaten na wɔn nyinaa tena egu atwene bakrakra sɛ ɛyɛ Nyankopɔn yɛ adom na ɔhene bebree wɔn nyinaa nso asi akyerɛ sɛ deɛ ɛsi ɛteɛ na Asante agona man wɔn a wɔn a wɔn so adekyene yɛ ɛyɛ fitaa ɛwɔ Asante agona man wɔn a wɔn so adekyene yɛ ɛyɛ fitaa sɛ deɛ nyinaa anim no agona ɛne tepa abɛbi a yɛtae ka daa sɛ agona deɛ wɔyɛ sɔfoɔ meka ne saa na sɛ obi kɔnfoɔ ebi pia santimɛ mu sɛ meka ɔhene ɛde akɔna ɛma no yɛ ahono ti hene na akɔna babuturo bosomfoɔ no nkɔbi a wakɔ asantimɛ mu ti nisina beebi a ya na akɔna nso ɛtae edura fitaa nti nɛ wɔn sɛ ɔhema bi kɔ na ofura fitaa ne kyerɛ yɛ fitaa ɛyɛ asante akɔna ma hema ɛna bɛde kɛ kyerɛ babuturo bosomfoɔ ne nkɔdi a ɔkɔ yɛ ɛwɔ asantimɛ mu no nyinaa ka ho ɛna okura saa abotire no te sɛbi Oba na musu mu a yɛka ne sɛ akɔna kunya no ɔhene yɛ a wodi anaasɛ deɛ ɔte ɔbɛna kunya so bi a yɛ a na wɔyɛ sɔfoɔ ɛde ma asantema deɛ yɛka no kɔtɔ kasɛm sɛ priest ɛde ma asantema nsa nso ɛna wɔn sɛ tepa nso saa edura fitaa mpempi no a tepa edura fitaa ɛzan ne nyinaa ne sɛ tepa baaneɛ sɛbi esrɛmika ɛyɛ akɔkɔhene ɛde ma asantema ɛtina bi a na tepa ɛnso edura fitaa ɛwɔ hɔ nom sɛdeɛ amambɛyɛ n'afɛ agona bɛbuturo onyinaa nkɔden a ɔkɔyɛ ɛwɔ asante mu sɛ dɛrɛ bi a ɛyɛ ana ɔwɔ saa akɔnya no ne nyinaa akɔkɔ sɛ asante adeɛ bi a yɛwura no yɛ bi a ɛyɛ ana ɛnyɛ tura ɛyɛ ana ɛnyɛ kwasa ɛyɛ ana ɛwɔ deɛ a ɛte saa ɛbɛka sɛ ɛwɔ ase so esi ɛteɛ ɛwɔ ɛhɔ nom nti ebusu a watwe yɛ wabusua ɛnkyɛ koraa gye Nyankopɔn hu yɛ mɔbɔ na ɔyɛ atɔm na yɛasɛ bɛ ɔnaama mpɔ yɛasɛ bɛ sɛ ɛbɛsɛ ɛsɛ bɛdura yɛakɛ a yɛde no nso nkyɛ mu ɛnɛ ɛbɛso no nyinaa sɛdeɛ ɛmu nkyɛ mu ɛnso esi ɛteɛ nti abusua wɔbɛka yɛn ho biribi a wopɛ sɛ wobɛsɛ bi a deɛ wopɛ sɛ wohu deɛ wopɛ sɛ wote aseɛ bia wobɛtumi de aba sɛ binyame atom na yɛnim ko adeɛ ɛbɛka yɛnim sɛ yɛbusa mpanyimfoɔ na ɔmaka biribi de akyerɛ na sɛ na yɛnya the best of it momfa nkyerɛ ɛnyɛ yɛn mfonsoɔ sɛdeɛ mede kan kyerɛ abusua yɛm sɛ yɛ nyinaa yɛ team bi ɛnyɛ yɛn mfonsoɔ na ayɛ bitimiti kakra baabi koraa na sɛ hwɛfoɔ gyina ha ne yɛfa ne adeɛ nti na de baabi a na afei deɛ yɛntumi ɛmfa the best of it ma wo nanso yɛsom asanteman na yɛaka to wɔ sɛ yɛsom asanteman deɛ yɛbɛyɛ fam deɛ sɛ dankwanoma yɛde yɛkra bɔ afadeɛ yɛbrɛ so a na yɛkɔ nti yɛbɛyɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ yɛbɛyɛ deɛ yɛbɛtumi bi a aboa sɛ ɛbɛyɛ abusua yɛne a ebi a Mampong adehyeɛ yɛ a mohwɛ de safo Patsando adwumɔ ne Mampongfoɔ yɛ a mohwɛ me na biribi nti montumi anya akwanya mowakɔ ntumi na montumi amma Mampongman mu abɛhwɛ deɛ ɛkɔ so kakra bi a nyame ɔmɔ bɛbɛ so yɛ so nso yɛbɛtumi de asom no yɛbɔ yɛn ho mmɔden biara sɛ yɛde bɛsom no sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ na ɛde safo sɛ kwabena please have you eaten village anɔpa no a yɛdidi yɛ bada sɛ yɛbaa yɛ adwuma no na ɛtɔ asase sante yɛnya biribi ani but yɛwie a yɛbɛhwɛ de nyame bɛyɛ sɛ yɛsom asante wan ne Ghana ɔman nti yɛwie a yɛbɛhu deɛ nyame ɛbɛyɛ wadaroma ɛna afei sisi agye kɔm ne sɛ hello kwabena hello mama apombɔkɔ deɛ yɛbɛte wo nka nkyerɛ sɛ biribi awɔkɔ deɛ ɛwɔ no de nyame ase sɛ ɔdɔ abɛka nsa ɛnɛ tɛn saa nso ɛna the service between this program is not ending anytime soon oh sir yɛbɛtwitwa so ne akɔ Mr. Rika atempunya no besu awie a ɛbɛtwa so na afei yɛakɔ ne akɔtoa so ne ahwɛ deɛ twɛdeɛ ankɔ no akoma yɛ ɔbɔ so ne asase ɛnso ɛbɛyɛ ɛwɔ ahase wobɛka yɛ a afe yɛtwa mu yɛkɔ kwaman sare nso yɛde ho amanyɔbɔ ɛbɛsom no ɛna afe no yɛtwa mu nanso bɛkyɛm deɛ nso yɛkɔɔyɛ ɛnti ɛho amanyɔbɔ so no na yɛwɔ ɛyɛ Mampong nti na saa ɛna ɛteɛ ɔsɛ kwaman deɛ ɔmo yɛ aduanafoɔ sɛdeɛ yɛnyina anim no kwaman ɛyɛ aduanafoɔ a ebi ne kumawu agogo bɔmpata tepa tikurom maban bɔɔso te sɛ aduana kuro ɛwɔ asante deɛ dɔɔso paa yɛ ameka sɛ bɛka ne nkɛn bi yɛ a ɔmo nyinaa piesie
ɛne ɛso no nya asanteman so yɛkɔe ɛde berɛ a na ɛyɛ kwaman hene another berɛ a bɛdi ako ɛba yɛde no nso a yɛbɛso no ɛna afei ɛyɛ ɛna nkyɛn kora nso afei no bɛkɔ awie no mu ɔbɛbi bɛkyɛm nso ɛba bɛkyɛm nso ɛyɛ adakɔ abusua yɛ a kyɛ sɛ ɔmo efiri nsuta sɛdeɛ abakɔsɛm aka no yɛte no bɛkyɛm ɛka adakɔ abusua yɛ a nsuta nso ɛka ho bi wɔn sɛ ɔyɔkɔ yɛ ɔyɔkɔ ne adakɔ yɛ a wɔn nyinaa bɛrɛ bɛka sɛ wɔn ɛyɛ abusua ne saa saa ɛna tete nti bɛkyɛm nso ka adakɔ abusua no ɛho yɛ a ɛbɛrɛ no asiboɔ ɔsɛ ebu so ɛyɛ ɔman hene yɛ a bɛkyɛm man hene a na ɔreba ɔno nso yɛde mu amane bu nyinaa ɛso mu na nyame adom wakora yɛde abɛduru ɛyɛ asante mampɔn sɛdeɛ yɛnim na ha nso ɛyɛ abrɛtufoɔ ɛdeɛ nti ayɛ kɔ amanfoɔ deɛ badwe si bi baeɛ no yɛtwa kɔ amanfoɔ aduanafoɔ yɛyɛ kɔ aman deɛ de asɔ mu ɛde kɔtwa adakɔfoɔ deɛ ɛne nɛ yɛaba abrɛtufoɔ mu ɛso yɛde no nso mu amane bɔ ɛne mu nkyɛmu nyinaa ɛsom asante amammerɛ ɛne amanneɛ ɛso san sɛ yɛsɛ yɛsom asante man deɛ ɛne kwan sɛ yɛde bi firi ɛwɔ sɛ yɛsom ne nyinaa pɛpɛpɛ without fear or favour amammerɛ ne amanneɛ kwan so na amade biara ɛnso ayɛ bɔkɔ ɛde safo sɛ it's taking too long ɛmɛ sɛ ɛyɛ asɛm a wɔyɛ no dɛ ɛgya aba ne saa ɛsoro nyame sɛ wɔn a mmoa no biribiara anyɛ bɔkɔ afei de aka biara ɛnso yɛmfa ɛnto aso ba wohwɛ ɛsɛ nneɛma si kɔ deɛ ɛnkyɛ koraa ɔman hene ba bɛtena ase afei nso ayɛ no wohwɛ sɛdeɛ ɛkɔyɛ nkyɛ ɔman hene mu gyidi yie paa sɛ ɛnkyɛ koraa gye nyankopɔn ho yɛ mmɔbɔ na opie wiem de ma yɛ ɔman hene bɛba abɛtena ase na afei de aka biara nso atoa so asante amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so nso so ɛwɔ ɛhɔ nom okay ɛnokorɛ paa nti saa berɛ a mno kasɛ deɛ ɛtwa gu a biribiara nhyɛ da nkɔ so yɛne nyinaa ne sɛ na nomata wotwa ku ayɛ krado yɛ live on YouTube by Chris TV nkyɛ na ɔman hene bɛtena ase na atena akonnwa nso ɛsuaeɛ ɛde akyerɛ no ɛwɔ amani ampɔn dwetadwa ahemfie aha ne ɛwɔ saa berɛ a yɛde adesua nyinaa na sɛ yɛde mfoni nyinaa ɛsom amansan sɛdeɛ ɛmu adesua nyinaa so ɛsi ɛteɛ ɛwɔ ɛhɔ nom nti kuroma no nso wɔ ha paa kuroma no ɔmo nyinaa wɔ ha yɛ a wo nyinaa ɛbɛtɛ akyire yes nti mampɔn kuroma no ɛwɔ ha yɛ a wo nyinaa de wakoma pa ɛne wɔn mpaebɔ ɛbɛtɛ akyire ama bibiara ɛnso ayɛ bɔkɔɔ sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ɛwɔ asansana na ɛbɛyi kuro no so ɛna wɔbɛdi kuro no mu nipa ɛna ɔde ɔmo ɛbɛbu kuro no anaasɛ wɔbɛba abɛsom wɔn mo ɛtina sɛ ɔmo nyinaa ba ɔmo de wɔn akoma pa ɛne wɔn mpaebɔ ɛna abɛtɛ akyire ɛna bibiara ɛnso so ɛyɛ asomdwe ɛma bibiara ɛnso ɛyɛ krabɛhwɛ sɛdeɛ ɔbɔ adeɛ nyankopɔn ɛbɔɔ soro ɛne asase ɛno a ɛna ahyɛ ase a ɛde nkyɛn ɛno amane nyinaa ɛso amansan ɛwɔ asante mampɔn ɛman ɛno sɛ nso sɛ nana wie yɛ a ɛnsoen ɛnsan menka ne saa ɛwɔ asante mu sɛbi yɛ asantefoɔ deɛ sɛdeɛ amama nsiteɛ no wosuae de kyerɛ ɔman wie ɔman hena wosuae de kyerɛ ɔman no wie a na deɛ aka ne sɛ wabɛsrɛ kwan no afei wasuae so ɛde akyerɛ yɛwura ɛwɔ kɔtɔkɔfie ɛno ɛna obroni bɛka sɛ ɛclimax ɛyɛ w'ahenni no yɛ a ɔba bi din ɛno ɛna ɛyɛ deɛ ɛtwa toɔ na ɛma ahenni no di mu meka ne saa a manyɛ mfomsoɔ koraa amammerɛ ne amanneɛ kwan so nti nsuade de kyerɛ ɔne kɛseɛ ɛwɔ fi kɛseɛ mu bi a ɔne kɛseɛ ɛde kuro no ahyɛ wo nsa amammerɛ ne amanneɛ kwan so na wahwɛ kuro no so ɛde ama yɛwura prɔpɛ asante kɔtɔkɔ ne dodo biribi na bibiara ɛnso ayɛ kabɛhwɛ nti nim sɛ yɛdɛ ne a ɛnɛ ɔman hene nsuae ɛwɔ ha wie ɛnkyɛ koraa ɔman hene ɛbɛba kɔtɔkɔ fie nsuae ne ka bɛpɛ mu na wɔbɛsi biribi ɛde akyerɛ yɛwura ɛna mede ka nkyerɛ mu sɛ ɔsɛ ne kwan so ano sɛ ɔman hene nsuae ɛde akyerɛ ne man na obi ɛyɛ no ne man nkyɛ ɔman no mu ate nkonnwa nso bɛsuae de akyerɛ no ɛsiane sɛ nkɔbɛduru na wɔbɛsuae de akyerɛ ɔne kɛseɛ ɛwɔ kɔtɔkɔ fie a saa na ɛbɛkɔ so sɛbi ɛyɛ ana yɛne yɛnya akonnwa ɛhwɛ esua adeɛ ɛwɔ kɔtɔkɔ ɛkɔ so no nso ɔman hene bi ɛba bɛsuae a atena nkonnwa nyinaa di n'anim na mesrɛ meka atena nkonnwa no ɛsuae ɛde akyerɛ ɛyɛ atena nkonnwa no ɛsuae ɛde akyerɛ ɛyɛ ɔman hene no na ɔman hene mesrɛ meka atena nkonnwa no di n'anim ɛsuae ɛde akyerɛ yɛwura atena nkonnwa nyinaa di n'anim suae de kyerɛ yɛwura bi a ɔman hene nso ɛsuae ɛde akyerɛ yɛwura nsa no biara nso ɛde mu amammerɛ ne amanneɛ kwan so saa berɛ wohwɛ a nipa mpempempempempem
and we na abetu amani ampon twitedwa ahemfie yeah we na ebe hwe sadie yeah ebe kosi thousands of people have arrived at the Silverstool Palace in Ashanti Mampong to witness this historic day as the second in command, the soon to be second in command of the Ashanti Kingdom receives the swearing of allegiance by his elders. When I say elders, I'm here from so and say, or we are in penny for as I say, I have for no woman. I'm ready, I'm on your price. Said that it's I mean, yes, it goes in because we want so was your check so my hand and kwan so ya wo ba abetena ase na fe so aye no ato aso so dia Asante amamre ene amane esi ete o my hand and am kwan so ya wo ba se de nyane tie no na fe 724 and so I'm sure it was right at the actual na no abusua tu de ye me ho na ye ntwa mfani kakra emfa enkyere amansan ni na ye hu ya ekoso ewo ho okay yes dana ma beautiful and as abro ma hyase ya wo mo eba na no ma beautiful and as abro ma hyase ya wo mo eba betina se enkyere ko ma hene ya wo ba wo so ba beturi amamre ni amane e so na wasi bi da kyerɛ ye Mampong no ti me hu se adanse ahensan hene wo ye ofa e wo beauty obusua no afei ɛnyɛ wɔn nko a bafo dɔm yɛ abraman hene bafo nso bɛdi akɔ ɔno nso aba abɛtwam okay nti na wɔn ɛba abɛtena se wɔ ha ɔde nyɛmɛ ha na yɛtwa na wɔn ɛyie ɛmfa ɛnkyerɛ amansan ɛde Asante amammerɛ ɛne amanneɛ esi ɛteɛ ha nti na wɔn abɛtufoɔ ɛna aba abɛduru asabere wɔn nyinaa ɛba abɛtena se no ɛyɛ dɔm yɛ abraman hene bafo nso bɛdi akɔ ɔkanwɔ eburetuni Asante akyɛn afei adanse ahensan ɛhene ɔno ɛna odi ɛyɛ bafo dɔm yɛ abraman hene akyi adanse ahensan deɛ ɔyɛ Mampong yɛ sɛbi ɔwɔ adanse man mu na ɔsom na adanse man hene yɛwura apagya kɔtwerɛ bɔnsra afiri yie nti adanse ahensan ɛka adanse man no ho nti adanse man no nyinaa n'ahenkuro amammerɛ mu ɛne ɛyɛ fɔmena adanse man no nyinaa ahenkuro ɛne ɛyɛ adanse fɔmena sɛbi a esi ɛteɛ afei ɛnyɛ wɔn nko a adankagya so ka ho bi adankagya amanseɛ ti abetufoɔ nanom abetufoɔ na bafo dɔm yɛ abraman no ɔno na ɔkɔtena ase no bafo dɔm yɛ abraman yes ti Asante akyem dɔm yɛ abra bafo ɛna wɔtwerɛ a ɔtena ase sɛdeɛ Asante amammerɛ ne amane esi afei adanse ahensan adanse ahensan ɔno ɛso asa abra abɛduru a ɔba abɛtena ase sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne amaneɛ nso esi ɛteɛ ɛna afei ɛyɛ adankagya man hene amanseɛ ɔno nso aba abɛduru yɛ a ɔkɔtena ase ɛwɔ ɛfa hɔnom yes adankagya man hene ɔno ɛna ɛkyerɛ sɛ adankagya Asante ka Asante ɛwɔ bi kyerɛ paa nana dɔm abra asampetewa nso yɛ to aso na ɛtwa mfoni nyinaa ɛmfa ɛnkyerɛ amansan bra nananom aduru na ɔtena ase nim sɛ nananom aba ama beautiful aba a wɔnyɛ tena ase deɛ ɛnkyɛ koraa ɔmo nua meka sɛ ɔmo nua ɛwɔ abusua no mu wɔn nyinaa yɛ adeɛ baako Mampong Mampong sɛ ɔba abɛturu na wɔn nso abɛtena ase na afei mpanyinfoɔ abɛsi biribi akyerɛ no wɔn ti na yɛwɔ ha abusua Nyankopɔn ho yɛ mmɔbɔ yɛ adom na mpanyinfoɔ bɛsi biribi kyerɛ no wie a ɛnyɛ bi nyinaa mpɔmpɔnsoɔ ɛpem hɔ na afei deɛ aka biara ɛnso so atoa so sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amanneɛ nyinaa ɛnso esi ɛteɛ ɛwɔ ɛhɔnom yes nti sɛ tuo kasa nyina kyerɛ sɛ na biribi kɛseɛ paa ɛna ɛkɔ so ɛwɔ Asante Mampong mu ɔman no ani abere paa ɛsiane sɛ nnɛ ɛhɔne yɛ a ɔba abɛsɔ nananom ɛturo mu ɔno ɛna ne ho mfoni sɛdeɛ ɔna ne ho asɛm nti yi na yɛhyia mu ɛwɔ ahemfie ha na yɛde amammerɛ nyinaa ɛsom mo ɛnso so ɛwɔ YouTube live by Grace TV ɛnso so ɛwɔ ɛhɔ
I say when be Joseph and also welcome Matia Abrajo Medase open boko there wadaroma and dem Mampong for na omo and go apasonti is the safo na ni ajepa metumu se be obi a na ni ji agin se na ho sita na na nya so to asan se and ni krom asem na edabo maso asan se na ni krom hene aba to do the safo na ni ajepa na obisi ana wapete se ni ji enko a me ametimu ho pa me ni ho bi so metimu se the safo na ni ajepa ya enya so to dey there offer me boko dey wadaroma nyame ka ho na bibia enso enye boko afeye to aso nti yebua sa na ekoso ewo hase bibia nyanko so sa atwenye mu ane wo atwen se oni beba wetin ase and mpanyifo ni na eso afeye akabi so atwaso it was me home. It's an area familiar no thing, but when the ja enya some bit o say wow TV abusia wow TV say nya ba bi nko nyina na e ka dwuma bi no I asem o but over no there I use bi am poma chance na over there ja so na nti e ni hwe ka e ba ba so sa da bi bia so ayo boko du bia na sometimes ya na be sere buja for say bia ti so pa yo boy you try video bi especially programs bi say ya na nya some bit o ni apnya ne wori ana no dint nyame amoa video kwa twa be na ye bibia o kaka ti so ya na mu ye bobo na mo fa isa ka ka nyame ti bia be wadaroma e dem da saying na ya ti bi ne o say ya na from kra so ja yi na yo do ne asa ahini no fa be duro ya ma mo nyina kwa Sweär ose Sweär na Mamponghene a wanya na be kro Medina, this is Suma Kessi, and not Yamao Aqua, Nana Ejakuma Diffie, Nana Mamponghema, Equa Abasnase. I think a Mamponghene, okay. See, you know, Abusia, Mamponghema, okay. Nana Mamponghene, see, now Mamponghema. Abusia oba abapa ya kele na mane ohiri na musewa na lasu ya mawuna akwa Asante Mampong na nyina mpon na nda yes na oba abetinase sadia mamle ya mane nyina eso na kesewa na sewa mpafo prakatu na twafo hine ama sewa papa bi Sweär na him abidri the senche o ma hene subeba na fe we Ashanti akadie atwaso Sweär isi etie okay Oziana anapana biguso ami chichirem na mo atena eye Mampong akonya so de aba abidri ne bebia nyame aye adomo a yewo ya de na otwato ene da Sweär sebonsu yira ya okwakura ewa afempimi no ene atuno no ensuso ewa ho na enche mesa me abrahye apakakaka ne akakan ho ansana on yekese anase misomika ansana na Mamponghene ya wabe aba na feni panyifo enso abesi bi ya so ade atie ne se he na nkwaso ba ese enche kwa obetura se beba okay until the yemen ho bisia ayi twakakra enfa nso ma san
Sana the Akabia and so atmosphere. And I'm Mamponghene for ya waba. Ya silver sables. Ya otoso emiensa. Salve ono and I kaka never now the for obviously the actual. I'm running up my point. So I said what that's a sables. Ya otoso emiensa. That's a bread sables. Ya otoso emiensa. Also that's a bread ya okwa no otoso emiensa. And then that's a very long and also inside. So I will it's Yemen, you try, you transfer and so yeah, it's okay. So how much I'm for any day, yeah, original home tata, I'm about to say, the answer also as a beer price. So how much I'm for, I saw my hand, yes, Nana, and ever, yeah, that's it. The same, yeah, on top of that's it. The same, yeah, on top and I was my name and now how many money of my son so the answer ever be signed and the actual and so that's a very Ashanti wana bedu ye ye na ye twa bra o bedu won sase so dia ese na de ten say o bedu ha obi o ha bia ma yo so ya ni na che edide ni bo so ko ya na no mina ede ma play ya waba eti bra o ma ye e ba bedu na obi ya o dwa boy ase ama ni so ni na ye edide ni bo so ko ya o ede ma o ma ye ya waba zanze kusu so kwa ma ti ase se diwe jana na ni na o kwa na awan ewo asase so no hina bedua na the price one no I know hina bedua na the price one say be but before obi abodi mu ase ya mama yeah and so I am it's oh my name and mama Mamponghene no babeti na ni enche kwa Mamponghene betina se na Sweär no ashas na wachi Sweär se bia mama le amani nyina eso okay Mamponghene betina se na enche kwa washase na wachi Sweär na bia so aye Yes, I was just on it. Mamponghene aba abetu enche Sweär no ebe shase enti men clear messages be when you say be free enough and Sweär yeah ebe shase yen fa no so so I just have to say I chemi sample about on say wow after people actually young boss also keep it up bro with us part and I'll come and make some shake a future MP for North yes Stephen off yeah
Say I love watching you taking coverage of every activity that goes on in the kingdom, United States of Ashanti. That's it. Okay. See, Omahene Ashanti is somebody that the Cameroon and the actual Amansai. So the Amabre and the Amani and so it's the that's similar to say your now Mamponghene and it's our great that's nature. And then there's some Ashanti. Yati ebe eme. Now, several so toss me and sir, Mamponghene for 4. Atinasu. Then you have money at Tiano. Money at Tiano. And no in the big guy of prayer. And then also. What about now? Now the people ever see the channel. The first subway now Mamponghene. Yes, sir. I'm Mamponghene, boy. What do you know about? Now Mamponghene and I'm for any trouble. I work for the since I get those from the and penny for divisional chiefs. Now we are it's a factor. Everybody sorry. The actual it's an animal. It's a factor. Some say number seven or what when you so swipe lecture of my hand or more about the CBD at the actual. But shall see about the court will be an over obviously be at the actual. Mamma, any money up so yeah, and so I asked me say Nana, I didn't know what's next. In the other kind of wish. Okay, this one never shall say. Okay, yeah, more body. But we are gigs now. You can let me and me at the actual. I'm saying I'm another. Oh, yeah. That was it. Mamponghene. The chairman at the Abuati. Nana Adaroma. There's a fear and so come or Chile. And I'm a name of several Soya offer to assume yet. And then the grammar of it's not what I said. Assume and then offer and assume yet. Although I have to count another idea. Sarah and I know the Evananti. You will allow you say you are there. So who's your and I grow and I go. Mama, me too, See, I'm not sure say yeah we na it's swine kaka and so I work on. I never France one back in China, Sweär and France on my side. They're live on YouTube by Grace TV. I give it what you.
sɛ wofrɛ me anɔpo awie o anwummerɛ o epo anadwo kɛseɛ mu a mɛba sɛ wofrɛ me ne maama a meto nana Mamponghene yɛawa So as kakasa and Ebeko so I ensure and I ensure from so I am fan so it's ensure the course of France for doing so. Jamais boja. Sawaya wada. Kawaya wada. Sasumpa. De suma na Mamponghene. Anoa na me betwa so. Me fa so ni amanu akasa se oda. Me fa ko ma atamfo da. Jamais yade. So fe ma no po. Anyo. Anago. Meba. So frame na mama the two ada here ano ma chia me for the so asabe omu na SBB e dey ashire o my hen ya waba e Mampong achia me for na asabe o SBB e dey achire hen ya oba Kasi blessing also utoso mercy na Mamponghene uchia me ba for da na ngira woni mu America sachi nura usami ya de israwa ya wada kase masomo sompa metu afutupa wochitire bo amanya me nsami me dibokore usami ya de o frami nessa mama we told you what. boy session the trap Chamia dance bana udin kan ya lofa nan sun pa ba som asi o segonsu a to som genu ya no na meso chamia patin a dance bana me to aso ore me fansu e nya menum kasan kira oda bisai eyi are sa wo frame anopo awie o meba se mama na me to yawa me tiambe apia mati o frame anopo awie o me sewe ya o ya wada so frame anopo awie o beba anasa mama na me to ontana Jamais no manaka zeni pona me chiame safo watse enamo sumpa me de so da ose gogosu sa so na me de so na o fra me na pa ewia enimwe samama e kama mparu beto ma mo hintam ya woda
17 guitar. Você está numa chave fone com sua sabre. Como SCB, the X-ray, my name for ya, Baba. Another match I'm for the sua sabre. Como SCB, the chair of mine for ya, Baba. Jamie, Yankajumo, what I see enemy. Sompa, Menano, at the Sumo, and I made Jamie, Pamana, the chair, and the dozen, Rabbi, Medeva Sumo, Open and a palm, Avia, and I don't remember. So the chair of Gua, that's the mania. Listen, Yema, we told her. So I mentioned so I can't know the pressure is so much. Sabre, how much I'm for Sweär, and now all Baba CBB. I look at a national side. Since I can't have a CBB and the actual. Yeah, one Sabre. Asante Mampong. Sweär, Segus, 2 seconds. Something about my enemy. And it's a winning episode, and the enemy, some California. Sir, without my enemy. And I mean, I'm not to do this. I mean, I'm not to find it, not to so. I want for support to go to you, maybe so. It's a good enough. Now, with the source of the park, we saw more of our American. You can't match on. We don't want to put on. We found problem with the Santa. And I'm sure you are ready. The sense of what we do one day, a father of that. Now, I'm sorry, who's trying to remember? Who's trying to remember? This is where so Friday, Mama, 2 hours, I'm a chill about someone. I'm 2 hours. Sabre, on there, Asante Mantamu, and this are your corner pay, and then one I can do that. Something I tell you Ashanti regional minister, Ashanti Mampong NDC party chairman, Mampong municipal Asante Mantam, when this young corner of training, and I say, Asante Mampong bank catch pay honorable Isifu, and you were not to have a chair. Regina, let's go.
ahemfo no a wɔte akyerɛ ɔmo yɛ ayɛ ɔmo ma wo sɛ Mamponghene Ashanti Sweär no sign at us. They are farmers. We did the Nana dancing from home, also for Enstooled. Me Nana Duku, me Nana dance. So me Nana Enstooled, me get to us. Nana Isaiah, me friend so the other room and Cassandra. Say, now me, Mama, the took my boy. No, no, so. I'm saying, I don't know. I'm not going to do more no more. I was trying to know more. Yes, Well, you know. Oh yeah, him fine. Nana Kasai and the Sai area. Nana Megaka.
Sorry, no so yeah, and mama so yet was so nothing. Ya can be so and so like by grace. I know so I agree on SCB at the try here. Yeah. Yes, sir.